Enti ɔbaa sɛ ɔbɛyi nam no na wasan akɔ. Agya suba anyɛ adeɛ. Ɛnti Ananse bɛgye ɛnam no afi Ɔsebɔ nsam. Ɛsan sɛ na Nanso suro sɛ Ɔsebɔ bɛwe ne nti. Ɔtɛɛ hɔ kodɛɛ hwɛ Ɔsebɔ ma no yi nam ne kɔ fie. Nanso sɛ monim Ananse nyansanii. Ɔfaa ne ho adwene na ɔkaa sɛ ɔbɛkyerɛ sebɔ paa. Wodi yɛntoa so yɛnhwɛ ne asɛm no baakɔ akɔsi. Ɛnti Ananse te hɔ din suro sebɔ ntino wanyanke ka ne ho kra no aba bɛkye nawe Ɔsebɔ de ani gye koyi aboa na fidi anim sere sɛ nkwan mu bɛyɛ hwam. Ananse de abufuo kɔkyerɛ odi kuro sɛ na de ayera ne wafa wamfama wɔmpene suro sebɔ ntino wantimi amone din manana hyɛ sɛ yɛnkɔbɔ da ro nkyerɛ ko ma ne nyinaa. Nansa betwa mu kɔ wanti Ɔsebɔ nka na watwi Mmienu betwa mu so a wanti Ɔsebɔ nka. Nananse ne mo pa sɛ ɛyɛ sebɔ na bɔkɔtɛ yine nam no abrɛ nyinaa so de na danseɛ. Wade kaso kɔkyerɛ mpanifoɔ sɛ ɛyɛ sebɔ na wafa enti wagye na adeɛ. Enti wɔfrɛ sebɔ ma ne so bɛyi na no ma ne bɛhane n'ani ka sɛ ɛnyɛ ɔno. Na afei deɛ ne yɛkɔ yi deɛ asɛm no ɛyɛ da ne afa baabi Ananse mpɛ nananom ɛbɛso mu deɛ na agye sɛ gadanseɛ. Ananse se asɛm nyɛ deɛ ɔno bɛte aseɛ enti wɔnte aseɛ. Sɛ mo nyinaa nim dada Ananse nyansanii wabi ata so deɛ na kyɛ sɛ ɔfa ne ho adwene. Wɔyɛ sɛ ɔbɛpɛ kwan bi apa sebɔ ho ntoma na makuro deɛ nyina hu sɛ Ɔsebɔ anyɛ adeɛ. Enti wɔbɔ ko nansa kɔhyɛ kwaeɛ mu kyerɛ aboa wonya mmerɛ de aboa ne sum fidie twɛ Ɔsebɔ otu amena donko twɛ fidie no ho twa berɛ de kata amena ne so kɔtɛɛ yɛ afei twɛ Ɔsebɔ na wɔtɛɛ hɔ twɛn so Ɔsebɔ bɛba so Ɔsebɔ wamba ma no hyɛ aseɛ papa so wɔda so tɛ hɔ a na Ɔsebɔ twi ne ti na Ɔsebɔ tu ne nan ne Ananse bɛte. Yenim no, kwekwa Nanse, kwekwe nyansera. Yenim no, kwekwa Nanse, kwekwe nyansera. Afei deɛ si yɛn nyinaa yɛhu baabi asɛm no kɔsiiɛ. Ɔsebɔ anka no korɛ ɔno so a wɔnyae anansenam no yi nti akyire no animguaseɛ na kaa no. Ɛnti Ananse bɛyi Ɔsebɔ afiri amanane mu. Dabi. Ananse kɔbɔ amanneɛ wɔ ahemfie makroman no nyinaa bɛhu Ɔsebɔ. Ɔsebɔ anim gu ase na obi aka sɛ Ɔsebɔ anyɛ adeɛ. Ɔsebɔ anyɛ adeɛ koraa. Na yɛn nyinaa ma wɛntɔ etirim. Adeɛ anya wo dia no tintim so fa. Enwie wo yie. Na w'anim bɛgu ase sɛ ne Ɔsebɔ anim gu aseɛ no. Ɔsebɔ